Hallelujah. Wonderful. Onyankopɔn nhyira bebree. Ɛno nso ɔde dɛ akyɛ yɛn ɛne ahoɔden ɛna ɛnyɛ yɛn nimdeɛ ne nyansa. Ɛyɛ ɔno n'ahoɔden n'akwankyerɛ ɛne ne hunumu a ɔde dom yɛn. Ɛma yɛhu ne nyame ban a ɔyɛ. Ɛno nso so yɛayɛ krado nyame nkronkron sɛ bɛkyerɛkyerɛ yɛn why. Na yɛn nso yɛntumi fama afoforɔ. Ɛnam sɛ Ewurade heaven ɛtwɛn obi bi obɛdi no kora ma wo nti. Yɛn nso yɛn ho pere sɛ yɛbɛwura heaven hɔ nso bi. Yɛda wo ase bebree. Yɛn nso bɛkɔ so de w'asɛm adandan yɛn. Na asɛm no mu kanea no atumi atɔ yɛn akwan so ɛma na esi yɛn yie. Ɛwɔ Jesus Christ din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ mi ma wɔkɔ aba nnɛ de bɔte aseɛ sɛ dwumadie yi so. Yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm afiri Ndwom 119. Psalm 119. Ne nkyekyɛmu 61 kɔsi 65. The verses 61 to 65. Ɔdɔfoɔ yɛtie Ewurade asɛm. Nea ɔka nyinaa ne sɛ hallelujah. Nea ɔka nyinaa ne sɛ ɛyɛ a adebɔnyɛfoɔ etimi bɛtwe me kɔ bɔne mu. Nanso w'asɛm mu akwankyerɛ ɛma me tintim ɛte sɛ ankɔ yɛbɛka ne sɛmpo ɛwɔ twi mu. Nea etimi control ship kɛseɛ yi, saa ankɔ yi esi hɔ a ɛno na direct ship no kwan ɔmfa so. Ne sɛ nti nyame asɛm ɛyɛ yɛ ankɔ a yɛgyina so a obiara ntimi nye yɛn ɛmfiri ne nsɛm. Ɔse mesɔre anɔmakye na meda wo ase ɛfiri sɛ wo nhyehyɛeɛ ɛda ne kwan so. Na afei ɔse meyɛ adamfoɔ ɛde ma ɔmo a ɔmo tie nyame asɛm na ɔmo di so nyinaa. Me nnamfofoɔ no ɔmo di wo mmara nsɛm nyinaa so. Hallelujah. Na afei Ewurade a wo dɔ ɛnsa da no, wa wo dɔ ahyɛ ɔsoro ɛne asase nyinara ma no. Ewurade kyerɛ yɛn w'akwan. Yɛsrɛ wo sɛ Ewurade nokwafoɔ sɛ ɛba ne sɛ yɛn Nyankopɔn yɛde w'asɛm esi nkyɛn etu anammɔn bi a yɛpɛ kɛkɛ. Ewurade kae yɛn na fa yɛsa ba bɛdua wo kwan Christ mu. Esiane sɛ ɔdɔfoɔ, esiane sɛ yɛn Nyankopɔn wɔyɛ krado sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛn na ɔdi yɛn kan nti yɛn nso so ɛsɛ yɛn sɛ yɛdi nokorɛ ɛde ma Ewurade. Ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ Ewurade akyiri akwan ɛfiri sɛ ɛno nkwa mu ɛna mfasoɔ ɛwɔ. Ɛno nti Ewurade wo dɔ na ɛnsa da no fa hyɛ asase nyinaa ma. Ewurade na kyerɛ yɛn w'akwan. Ɛna ɔto aso aka sɛ nneɛma bebree ɛna wo Ewurade wayɛ ɛde ama yɛn. Ano ɛntimi nka. Ɛno nti yɛse n'ase ɛnka w'asafo Ewurade. Afei yɛhu ne sɛ obi bi a ɔde ne ho to Ewurade so no Ewurade renyi ne totwene anaa ɔnni ne hwammɔ da biara da. Ɔka Onyankopɔn ma ne yɛ. Ɛno nti yɛn nso yɛbɛkɔ so atena wɔ mu na yɛtumi aka wo mmaniyɛ akyerɛ amansa nyinaa. Ɔdɔfoɔ kyerɛ asɛm no na nea ɔne yɛ nidasoɔ na nyame nyɛ n'adom na ɔnya ne fa ahodie ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ewurade nokwafoɔ yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ ma da nyinaa ɔkra bi yɛhu ne dwumadie pɔtee a ɔredi Ewurade ɛwɔ ɔtwa dwuma yi mu. Ama na wie yɛ no yɛn Nyankopɔn yɛde wo kɛseyɛ ɛna ɔmaniyɛ ama. Bra yɛsɔre ntɛm na yɛsɔre Ewurade na yɛtontom Ewurade. Na Ewurade nso ɛyɛ kɛseɛ. Na nneɛma ɔyɛ nyinaa nso so ɛyɛ akɛseɛ ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Ɛno nti ɔdɔfoɔ yɛngya yɛn ho nto asafo Ewurade so ɔno a ɔntɔ nkɔ na wada no. Wate wo sufrɛ no, wate w'akoma so ahwɛdeɛ no. Wate ne nyinaa na wahyɛ aseɛ nso ɛnam gyidi a wonya wɔ ne mu nti ɔbɛhyɛ aseɛ na wayɛ ahyɛ no ho anuonyam. Yɛn Nyankopɔn ɛda wo ase sɛ wadom yɛn nsa ma yɛhu kɛseɛ ɛna ɔmaniyɛ ɛne w'anuonyam ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Ɔdomfo Nyankopɔn yɛyi wo ayɛ.
So Ewurade, we give you all the glory in Jesus' mighty name. Who is like unto you among the gods? There is none, there is none, there is none. Yet I was see baby with Jesus Christ's name. Amen and amen.